Dwoada Opepon de Tosu Dunkuno Ewo Mfimpini no ne Adunusia Monday 19 January 2026 Asantema Council etena ase Nana Esanse Botifo hene de Nana Efi Asapon Fago ekokyere yewra se ono ne Esanse Botifo hema afofra wayi no Nana Esibo se sotosu miensa asbeda yewra se oman kwama no besi bi kire na sisi wabeda na becheman hene Siami biso anu atena entam so bebru busminsia yewra mani twa adwan na yewra betena ase no ma ahemfo nyina akwa aba o ka kire won se ahensem de edi no ahemfie nti ohen bia ode na ahensem bia nanam court bia no hoyimra o san kan se o hu se ahemfo bi land gas aba bigina o monsa ase so mo rema no o kire mu pepe se ohene bia enkanka ne nsase amanso wo so wakofa land gas abigina on ya so nyahu eho adanse a butu ade so anu achi o kan kire nananom se ojifo bosumi aba bewrem February no oka kojina home kakra nti nachi no odi Kumasi ebeja bafo bantma hene na Asantema so odbeja na offense man hene to mo hwechiri man Professor Benjamin Kwaku Dankwa Asante ana Ochrade Tech NFA no san Ghana Gas you subi saachiri yura asisi wabedane Nana Kwaku Dankwa opemago kode otosuminu ona is wabe dwansama hen fofra oba ena de twato no Nestle nkansa osebunsu asusu bisaachiri yura asisi wabedane dasebre osebunsu otosumiensa ona babe mampon hen fofra oba ena ona besaye Asante nyina nifa hene ene ewisia hene no besaye Asante hene sa hene panyini na nesi wo mensia nra no